Ebra ntokwa ne tutwaye no akyemfo no hu se obetumi agensa ase bebree efiri omo hu se omo ho ode eno nti omo ma kotokufo na mekire kotoku clan oya ade wa asradwumanim ebika biaye bia ename ne okase yefre honom asante akyem na ebinom so eka abuakwafo no ho ema omo nyina akoi omo koto oman bi asa oman no na omo so edi ne yie pa na asa oman yefre omo akwamu na asa akwamu man edi nso obedi won sunkunim saa bre no na akwamufo no edi asaman kesefo so babisi biaye bia ne yefre honum nyina ase Akyem Abuakwa ene akwamufo ehye ntokwa ase na nwanwasem ne se omutimi twifa akwamufiefo ne so omo hyehye nkura kese bebree ebi ne pra so Akyem man beye kese yie na emuche miensa ne wa Akyem Bosome Akyem Kotoku ene Akyem Abuakwa Akyem Bosome fui omo na wo biaye bia ene yefre honum Akyem Suadru na Akyem Kotokufo ne ekoso ya biaye bia yefre ho nsutam bosusu na oto won kropondin jadem ebedru mrebi no Akyem ahini enya ntawantawa kakra ema Kotokufo etu free jadem so okwa abakosemu a eno na omofre no de jadem wo sa jadem entokwai so okwa abakosemu a na ye ntokwa kase yie pa na wonchi hina ne yefre ne berima awuri ema Kotokufo ne baabi tenai ahonom neni ofre ho Akyem oda enam se Akyem Abuakwa ne so wa Akyem ahinsem nti no ema omo ho nsem edoso yie pa se ehwe omo nso aso ye ya omo di kan so ya biaye bia ne yefre honom pame omo nya ohini bia ne yefre ne na ofori onne yi omo kropon yi ekọ biaye a yefre honom chebi omo koye no omo koto aduane abusuaku ewo honom ebre kwa animu no akyemfo ni benya ohini kese bia ne yefre ne na owusu Akyem tenten na saa ohini no ye okofo kese yi de obeye ye ne se na aguafo ene dawfo efa atiti mu yi pa efrese na akwamufo a odi won sunkunim akwa akodru saa biaye ekon agensa ase na aguafo ne de beto ohini yanim ema ohini esoma ne wofa ase bia no ono nso eye okofo kese yi mekire odehye safori eto akwamufo ene wo mo de boani etumi di won sunkunim ema akwamufo ne edwane anso ho odehye safori eto akwamufo ema wo mutwa Lake Volta efri saa bre no ehonom na akwamufo ne enya wona somdwe eno nti sa wohwe saa bia ye ho a ofre honom akwamufi abakosem kire se asrafo a odehye safori ede wo mo kontokwa edi nkunim no omo ne ka bia ye bia ene ofre honom akropon na nkunimdie na kiri no gwafo ene Akyem Abuakwafo ne ekonhyehyeye se omomo won ho ban afebo we ma odebo chefom ekantam gu se obebo won ho ban akosi awiye Akyem man kokon ntokwa bebree omoni Asante manso ntokwa bebree ekokoso ebra brafo ni bepie ye man Ghana mu ha no eba se so man we ene o man we kontokwa waye bechemu semu ye nkoa no no de o makoma brafo ama wato wo mo so fa Akyem Abuakwa ahini a abusuaku a edi ho ahini ne eya asonafo na na kuntunkununkun a odikan asefo na omo hini kase pa oteso ename no kase ne di ne osagefo nana amutia oforipania otosumienu omo hini bia no obone menane se ochehini omo afa hye kase a odipa ani ohwi